Okay, I'm sorry for Mobibia Kwaba, Kumasi online television. If you had any drew, Mrana so say was a ya 2 years suffer assassin sudi for the sea about cope our assassin so prophet or patter for Robert Yamakwaba. Hey, Odi for Aquaba last week in the hour by Ireme how. The one we are seeing so pame. Oh, and some bass wow questions are we free last year now we use some anomalies. Okay. I come here last week the ebe year we dey ebe kumio. Yes, my commissioner said we're going to rade. Now, I just say me who be the mini program grammar. Yeah, my Jeremy attack, ma'am, to say that. Only for a pattern for now. You say, I don't do what you need. I am who say, and ye winning your pony, yes, your power, as a prophet. And the other catch wrong. It will be a madam for a ja. Sabi, yes, tikron kwa ejina na juma no munyina omo boa mana kabibi chiro mo ne anya bonsanfo se ne omusi wiye no ye nyina ne papa mu ne yepe no minim se question bia no ese fatase ubisa ese se intimi yesi se ye shemra na kurumu anyansafo wa no amba kwa akura se ye de yemfa bibia mara bia no na meka se ye shemra na kuruma nyansafo so omo nkwa sebe nkwasiafo hye nyansafo be de ombedi so enti se yekase be ansa anyansafo nkwa question na sebe omo so yeso ye fi so omo agimifo no so yese be da answer on question enti na sa na tie de na se fata enti no wura yesu ode ne ho to form se question bia amra enti me de ya me se question bia bebusa me bia no be ya no aye ready odo opakwa tim ka so fata format yesu we agimi wi ya no say eme yiwa no look ye some ye kura bi hwem na ne nyina kura na edani o na me ne ye so pa me sa oh dani na ye bibia fu bia odi ma oh ma huna mani o ento se ko bidie edan ya oh di fu si ade ko na den ma me ma ne nya odin oh fa gidie dani o ya dani di pe na se di ode abato ha me hwa kura ehwe enya hwi enso mi ni asam enya hwi enu na ma obenya nhira wo ade ma Peter Yesu mase ombetu wase mire biba ombetu wase de ma Peter J fans ya Yesu hwe ni din wase wo so na menya mesima so dan the only apostle di Yesu ati otimi busa na question ya Yesu hwe ni din Yesu na hwe ni din o answer question wi na fifiri no enti I believe say yes say you be clarify things na ebe ma onipa adwuma da hode frenchim ewo nyame ho. All right, I'm sorry for Odi for Pata for and Amaten and Kano. And now and some I do bano. Since Kroi. Now, Yancha, some will pay you Kumasi online television. Samson and Zenith TV, na Panda TV, and soon Namachra will be a show program. And come bio, there be a transi ameka. Mr. Woody and ha. Ope nyamimu nyamin sam adodo kradia utia or krana ni jia usa menya de be pa ma me kra eno ane ha tie we ye ba sisia Odifo patafo baby antokwade ndi asori e wona patade ndi asori enti ne afre odifo patafo aye bibre mu nimfuai wo se preteteku ne ho bon waduduro refi akura mpo kuchireku okataba ko a wokofa abaifo kuro osese dodu akomia okofro kasamprebu asania osi no so ye so boafo kwatwi akwa wo hunu dom serie kire duma ko satia wodi huhumu kumu akotene na hwan na metutu na yampia yi a odifo patafo the zenith of the heavens ministry no ono na awurade adom ni tumi se omfanyi nyame manti se baye ni obi di asie aduma ho asem ayede ama wo bobra wo hu ano usika asem nkoyie adwadie ho nsem enkoyie wakwantu ho nkrata asem aye basa na wo pe hu ahode so aye awurade aduma na wie ya ene odifo patafo enti sa kire wo so a friend wo 0540770896 ana 0206566150 Odifo patafo otwadua mponyankropo bekoso aye onyame ama na ko adifo nso aye nokwafo Amsafo Mobibia Kwaba sane ma dika ma mwanya ntie no Odifo patafo de sia
asase ni so si atena se na ye fiada odifo am akwa babiem ohun so ayefe pa prophet opata for the manage wardrobe yes you are akire ye o obi manage mi na manage man na probably man yes say adwuma no so da bi mi am ye ma de me pass because nrachi last week video here ye kire say dom edi wachi do so pa enti wo sad we kika adwuma ho abeka kra no oba bredo mi am ye ma de probably say baby odri there and abafo no ma akwa say bie mi am ye ma de odi for pata for bibra mama ni ya right now we see for odi for am akwa baby and then some no sane da bia me ma nya dani o no de ba ye nyina ye nida ekikabo man na de ebisa wo ye simple esi a wa ya amanyame som no ye po wase ye som nyame na ya hyehyɛ kakra tena se abubu nyame som no de ebisa nnene se odifo heaven no na mode me ye di nyame na chi ana nyame ya chi ye bedi a ye di ewom ye kasa obi abasu nyame anya ne ho cham adiye abrabom no otimi so onso timi kwaye adoye eche nipa de age fans ni bi ebisa wo ho ana ye heaven na na emfa jeche ya wure ni Kristo na chi u Kristo no ye ni na chi for heaven no ana ye die wo modi for patafo na sama ye pese ye bisa na tobo na fe ye wura because nyame som no ye besum nyame na se ne ye si hu na nti obi ka se wasa kire na busuafo de wo mse go obuti obeba asesa yes no any presam na make no because obi sachira ya bonso na nam kwa ho ebe fe na collection no kura na station na okuta bo ojijibi nyame som no se na sifa omo so na ya na yefi so omo na ya no kronkron na ye be nyame ya no kronkron ya nya azan na ye be bo asesa de ana da bi have hon gold gu a eduru a no de ye nya na ye nyom de be me ya o odifo ye tie yo me do bibia ase edin kai me US UK Canada Amsterdam, Belgium, baby, I don't no way for say yachi or movie. No way, me fans are no way. Man fante min kaidi ne papa. O ya da bruta. O say ya chia no way for. Almost wo ho abruchire oni nyina wo ya abruchire. No way for me ti o ma me Florence. How kra wo ho kama pa. Australia for me ti amo. Russia, me professor bi now taremo Russia. Me ti pa mo Uzbekistan kekse. Afa Dubai for me ti amo. Me ti am papa. Jordan, Michio Bia. Wonder, Chiano. Last week, you attended how do you want to wonder? Me that's baby, Yamisra. I face so more perfect pan. Tini, more perfect. Tamophone is Yanako Fame Shoppers Center. Photo ya Pabua pa. Somebody if you are mi koyo say come oh Fame Shoppers. Fame shop, Fame Shoppers. Okay. Center. Fame Shoppers Center. Our country base. Oh US. Okay. This say we je number no frɛ no. O de on kosa. Omrest of Kofi baako, CEO baako. Na free year, omra free year. Na the next so just am twa send no. Mati. Obebre ni bi. Eti ko Fame Shoppers Center, Pabua bia opebia no. Mi amasan ase. Pabua no papa odi for pataf. Odi bia bra de as and dance no so. The one that came from is Scranton and Pabua. Okay. Yeti odi for pataf. Eti obia nko to ne Pabua. Na mi nhire obi bia. Okay. Na mi nhire obi bia. Esi. Ya me som ya le a de pai. Sa the pay send because the ye hu ne Ghana head ye ho kire ne brew. I will say poverty is not a sign of righteousness. But that is why we've been seeing the no. Yes. That is why I want to clarify things that being poor, righteousness doesn't lie in hardship or struggleness. Poverty is not a sign of and mistake in Atias o hia enche hu kirew na woni di obedia no kire se wotene yes ana madin kan carry kire wias me moto no ma refi every poor man is an automatic sinner. That's we work Canada. Yes. So they name in person. Obia ne ho kire ni bia no opompo wa de boyeni Mimpese ebe no sa asem wa be kan hada ba mimpese ye be to me kan every poor man is an automatic sinner. We dey ateko ye mimpese be enya no kore bat odifo that be some be wo ha every poor man massa every
poor man. Nti ahia nko ade obone be. We are dying out your deboyeni. E kwa beso. Good. Mam chirem kitwe. E kwa beso chirim kakra. Onipa bi ahwe me bia nim se wiase mpampansuo nyinara ejina de yeso. Ejina sika so. Why na yare ko hospital ni asini mojawe. Se wo nkwa sika nto moja duro betimanya nkwa. Ensu abenya obanum so ofi a obeto ana onto. Udi sika aduane ede ya. Enti onipa nkwa sisi a na ekura no enam sika so. But what you say? Anu onipa biara which means every hungry man be an angry man. And anger is another form of what? Sin. Yes, I want you to channel both. I'll be on what you be on buffon tentem. I'm coming to know. Dear girl, crana and the bobo choco to be a Sako to let me the Sasabro 2-3 mile the query here. Meaning engine a watch the show. It being a born again. I dare I am a dead. Say, Christo soon you know we are seeing Nara, the Fapem, a Jina Yabra Pitasu. Christo soon you know Jina Pitasu. Now, Peter Satra from Obusa or Yesu Christo question me. Nana Yami de. Yanko to your question, Obisa. Matthew 19, verse 27. I say, I been a Obisa Neo. And a Petro Busa, I say, no say. And a Petro, Yan penny Peter Busa, yes, you say. Share. Ya jani amani na ho. Ya jani we are be a club. Ya girls. Ya jani ho. Connections anki yetimi yebu obi jiskano. Ya jani nyina ho aha. Abedi wachi. Ya babedi u Yesu achi aha. Edi ankura na yebenya. Edi pa na we yedu achi yebenya. Waso. Na Yesu si won say. Tio, ana Yesu si won say. No kura mesi mo say. No kura mesi mo say. Mo a mbedi machiri. Onipa bi obedi Messiah na cha no baba Kristo mu bia no. Awofoforo yi mu no. Ewa awofoforo ne tese o sakyera ba Yesu achi a. Aha. Eda onipa ba no ebetena na nimonyam ahenwa so no. Aha. Mo nso so mbetena ahenwa no edumienu no so. Tio. First promise o de ma o mu no. To waso aha. Abu Israel musuan ko edumienu na 10. Aha. Na obiara minti waje ne fie tie first boss and say yan ne bebu Israel musiaku dumienu na 10 se obi jai wiase afafa die nyinara o sachira fa Christ ebesia all the first promise no no repeat the first promise ne ye de ya o say na muso matena ahenwa dumienu no so muso matena ahenwa sei dumienu no so abu Israel musiaku na mo Israel musiaku dumienu na 10 na obiara minti tio ahaso na me de no waje fie aha ye latest track tie nie onipa biara waje na busia fie ho ana enuamarima ana waje ni nuamarima ho ana nuama ana waje ni nuama ho ana eja waje ni papa ana ena ana ni mame ana emma ana ni ma ana sensase ho no obenya no mo ho pi tie nie na yenye sa ni ehu no de ntia mu hu ni sa no mechirem mate wo de etie o to aso aha obenya mo hu pi o na wanya dan kwa afa no sa nya dan kwa another third promise no dan kwa ye dai afa aha na kanifo pi bedi akire okay train na achidifo so bi kan okay ko Luke 18:28 Luke 18 verse number 28 aha na Petro say Tio Petro kobusa hwan Yesu say aha hwe ya jade nyina ho bedi wachi owura ya jade nyina ho bedi wachi na o say ono say aha no kura mesimu say Tio Yesu say no kura mesimu say obi ni wa waja efie obi ni wa waja fie ana eyire ana wanya de ana eyire waja ne de na yire waja ne yire ho fie ana nuanom ana awofo ana emaho ana maho Nangopo ahine numu aha enti aha na orunya homa ho pi tio tuja we ho bedi Yesu achi a ubenya yire sei bebre kwa ubenya papa sei bebre ya jenkwa na ka no na me na make ana repeat it track o say tie obi ni wa waja efie obi ni wa waja ni fie ho ana ayire ho sisi obi anade ayire anade ananuanom dabi anade ayire sakabiem anayire toaso anya ananuanom to akeka sem bibiri ana asade
anasa nuanom ana awofo ana ema ho nyankopon ahini enti na orunya ho mo pi Ibrahim ni wiase ebanu mu tio aha na hia me pe aye o se ebrade ya Ibrahim ani wiase ebanu wiase aba de the new Jerusalem na eba no it was say atie bia waja no o ma me no papa fie ho na to re abehye nyame mu nyina obenya ni tu awa himam ho New Jerusalem tio New Jerusalem o na ebrei ya me no kase o satra ya wunya e was say wo ye yi na ma nti na me be kire ani na wo nsam kapa odi fa what you say me ba cho so what you see yetio odi kan share your bo o se ye ne be utra Israel busuakuo dumienu ahinwa ne so ne ye bu Israel busuakuo no de aten ye wi a ye benya down kwa akowi asefufura ye de e ba tese New Jerusalem and send ye wi a wasa sure ye de bo no ma nyina ho pempem aba bo ye ho pempem ye benya ye ho e be si ye yie asa ya nkuransha ehu enye nkuransha o ye fiti ka ba bu isadi we ne pem so afikra ne ha o de ma me nchire wade eti o body for so de be chire no eti Yesu Kristo na nkasa no o hye ye bo eni ti ne ye bisa se bo hye na ade na emma eba ne ye hu na ma me nchire wade eti o Kristo suma kwantuo no ne kwan no o si kwan kese bi wo ho na kwan ketewa bi eden sa kwan ketewa no nipa bi opeso fa kwan ketewa no so di antie ne ye ne sa kwan ketewa no so apai 3 Kristo suma kwantuo no ne kwan ne ye se 3 e kwan ye 3 eti o hene tieri o yehu ba bi e be fa Kristo sum akwantuo ne bibia no started free John the Baptist so yes and started free Moses so and started free Noah so started free John the Baptist so yes eti ekwan no apai biensa ye wo Kristo suma ne kwan edidi eni na gina ye edidi eni ko John the Baptist ahiniem yes ana yes or you one pillar ekwan ba ko John the Baptist one okay eti o eni wo kwan ba ko Peter ho na ba bia Peter ho na Messiah ne wo yes agenkwa no so de ni Peter e penti na ho se Messi mahini ye o hwan so Peter eti wan na gina Yesu ananwu asase so Peter e ye Paul e ye John e hwan ya Peter na ye Kristo sum fare ba Peter ho agenkwa no ho na anam no agenkwa ho na anam no eni ye wo last one so a edidi ko intafo no ba ko no ho dafo ben no Thomas onso ye one of Thomas ne friend atano what you say eti Kristo sum kwantuo na apai 3 wajenya miedi na so kwan na pai 3 usatra kwamiensa ne mu ba ko na abefa so wona abehu ba bia abefa wona abehu ba bia abefa na ejina leader na wo twen e kwan no mienu no unse obi a wo leader Thomas wo ho twen ina John the Baptist so ya den twen wo ina Peter so ya den ejina Christ na mu twen se okwa John the Baptist asia ka hunu se ensi uye oh na dey wonu bone be no aye good John the Baptist Unko John the Baptist wa ensi uye ade bone be no aye mechirem odi for pata ena sa wo satira da bi odi asem foforo me no me nka obi asem se me se ina wo satira na wo nante kwanketwa no so na wo ko Thomas ne friend ata no ha ono so ensi uye Thomas ensi uye nti hwan na be si uye de be si uye no hwan jiso ko Peter ho Peter Peter mom Kristo sum ye yes Kristo sum ye die nyina na emu akwankyere o Peter ho hey sir yes you want to two and am for Peter ho Peter ho asiafo dumie no obi na obetima ma na si uye hey odi for pata for na otwi bia na de odi me no me nka obi se me ka me se yetio what you say yetio every say John the Baptist aheniye no eni na mamuo no problem wo ho problem na ye den no good oni pa biara otutu na namo eni ko John the Baptist wo bia no sa a Christopher no omo John the Baptist ntaban ase no esusu omo di Kristo achi no
omuna one wasachira ojinyame bi pa obone kronkron abrabo nanso ne ho kire no eto da bi otimi busa se etimi nyame no ohen eti nyame otiase na mebre sei onipa bia na wo kwese nyame se otiase na mebre bia ne is a curse. The curse anyway. So free just say see mu aye. Any doubt, iota of doubt is a sin. Os na Abraham eje nyame di no obu ni se wo ye trinini. What you say? Sancroforo oni atale papa bi ase. John the Baptist bro. John the Baptist sancroforo. Oni atale papa bi ase. Anwo achi. Ona wa pa no achi. Entuma da bi ani apa. Wa yo ba dukubi, o chim dukubi no ahye atale huhuhu bi no disi ho. Eso sum nyame pa o ye trinini soso. Na de sana John the Baptist obaye. Ai, sana sankoforo eke kuno eke mene no. Odi for bata. Sankoforo we na no. Omu ni aduane pa. Onya aduane pa ni da. If we say, John the Baptist and Crawford now, we are soft one. Or when you know, be and one and the other. Be serious. For Inchuano, and Nibri Sassay. Good. So, Mom Pie. Good. And on your fasting. Good. You're ready. Because John the Baptist were fasting or bomb pie and so. Now, what's today? Tiani Bribbe now. What's today? The Bible of your Matthew chapter 11. If you have be a man, and I'm going to be 2 million. Matthew say 11 verse 12. verse 12. What you say? Or say, Aha. na efri Yohane osuboni. Efri Yohane osuboni so John the Baptist peso. Ebesi eneyi. Ene ya me no kasa yo nya tena o. Wa ya osura hini enu wa ade ani bre so. He osura hini enu wa pa bi no. Upese wura nyame ahini enu me ya ne de ya. Ani bre so. Aha. Na wa wani abre. Wo mo mani abre. Ana fa no ani ade. Ana fa na ni ade so. Ya no sa asem no etresen. No good. Anya heaven no kro. Nya mo tire. Heaven na ya kon. Sabe mpemfo mani a. Ye mfa kwete don ko ho. With you. Yeah. With you. Aha. Wait me sorry. Now the nakedness. Akotena Pentecost as all them. It is so only poverty tina pa. Only poverty die pa. Obenya car pa. Obenya good and papa no. Na ne radio ma tono. Ni nyina ye kisosuma kwantuo no. Ne mfa so de ani bia. Etima wura mfi. Yesu say, "Do oja ne fie ho no ebedi na chi no obenya bia ya." Obenya bebre mi boa. Yes. Wanka se, ucha me fie ho be dine be tia bada bonten. Eti sa wo satena, wancha wo fie ho. Sa. Ine wo beti Messiah na ti wanka se. Wo bada bonten. Dabi. Odi for patafo abotire me ba. O se heaven ye ko na ni ble so. Me ba say ye benya ntan. Ma me ka se me chiro. Ye ko heaven yo na ba boni ani bre. Enti na me chiro se ye kwan ne nam so. E kwan ne nam so. Ye sampa boa. Ye ni di. Na no gise wani brands ana wanya. Na oni papa na wiase ye kase wani abre a. Wo leader na o hye na ase no. Se na ni abre wo nyame mu empaibo. Akwankyene. Ina akwankyerem efiri wo wura Yesu Kristo nsam. Se wo leader na wo di na kini wo timi kasa. Ebe nyame tenene. Wo timi bo mpaye ma BBC. Into leader ntimi nya saade ana se wo ani bre no wo ni mu nko. Se wo nya serious. If so Nyankopon akode na wo haye nsankyerene eduru mire bia na Israel fo ni di Moses ati no na esuo ni ho no wa fa poma na Muhammad nsuo ama enye nsankyerene good wa mompa ya ma aduane amfiri suro ama eye mana se pressure ma de to aso o de nya but me fa pressure to obi aso ntira obi andi ni lane nya botre Moses wa mompa ya ma na ama okay adentia he Christos ma kwantu enya se udibiri kikikiki no akoduro o osi yan kona ni breso pompa ye fasting yes sugunya me so akwan me empai bo me bo akwanchina ni me moda efise ye empai ye hunu enta sutitia ne komni ani subiri na no person o chirim say good why will you fast
without hearing from God. Did you also make the come and bring it down? Then you mean that direction about. No, say on your one so say I'm pie bonny a come to one farm. Not the man. What the Mawana leaders? Until it's off for the yes. Now, why never say to and good such now? What talk to us? What's up with Fusa Bower? And it's all by the hop. Nami to me, I done the Baptist. Can't say we ye oh hit it. Odi for pata for. John the Baptist are so for or no who he. Who he? David. John the Baptist no who he. And that's how that makes no. You was so for me when you foresight were body. Na se si asofudie no ogisi ekoye business study na economics obi ka sa koye business study ezi asa gisi oye wi akopɛ baumia mo be ka asofudie no baumia ntimi ni sofo ana emisa ka mo ekonya no mo mba boaye ma me nkyerɛ wo secret ti asema Peter kan no osu owura ye gyan ye ma ene ye yire ho be di wachidie ne ye benya. No se one say. No kura me se mo say. Obi ni wa. Waja efie. Ana yere. Waja ne yere. Ana nuanom. Ana ofo. Ana maho. Nyankopon ahini. Na ori nya ho mo ho pi. No ori nya ho de. Na ori nya ho mo ho pi. O ka se di pa be ba asesa. Na no nya have ho asam na oka. O se na ene sa mre ya me no ka se ene wiase aba biem. Wanka. Ebrahim. E ka se tena. Ene wiase a aba yi. It's you. To Ankasa Riasi and the Badu now Betty. Or say nine now bet you Rolls Royce, Bugatti, Maserati, and then I'll bet you. It was for Christo now when yes, I know maybe I now lead and then yet. John the Baptist. Yes, I know. Yo, me say. Christos John the Baptist lead and be a chidia. Good. And you can say, Sanyoma Wenina. Yes. Who did John the Baptist suffer penny be a chia? Can say Sanyoma Wenina? Wouldn't you be treated that? Now the first would you be to be tribunal. And I am now Master Uncle for John the Baptist and Clough one. And I'm a Riasia say. So we'll talk cast who fear me blow BBR. Let us all the Riasia who not know dear. That's what I say or soon need fee. Or say, or soon need fee. One cast or soon feel. No, I can't say. Or say, because yes, your baby I day. I'm when I'm in a day. I know why yes, sir, in my father's house. There are so many DA mansions. One guy says, soon need free. David, as I see this, I see you will fear baby or my jaw or do crano to a CC or what with your mammy, but your cousin that from our bed. Obeda. Wouldn't Antino was yes, your baby demand. Yes, who could D for pata for. Yes. It's you. What you say? If you John the Baptist are so for no. One. Forget it. I don't just say ye dear Nina. I don't so could this out of the be a cheat. Ebony say, I saw striking in your funny dear. And I didn't so. And the press. And the press. David, I don't tell Christmas for to an aircon. But when you so 2 minutes, come up over having crony. But say, dear. Was I did so? And you did so. And you didn't just say, or be boss, what would you be kissing Kayo? And you have something to defend the kind of fasting. Share. Tina solifie and quadros. Was it Nadia? And in the end, dinner, the cook Christo. Nani had a banner. I'm in class, I mean, you know. Sani a day. So for be or serious, be our share for Nancy. Now I shipping you my containers bed 10. Would you see Kenyan eye day? I ship me boy. Or so for now that no need foresight. We need this one. You bet you and what who containers in a bet you. Yet me release it. We for pata for yes say ya. Oh, we ya da opa but never be anam no. I want to. We say ya. Let's see what be Accra no man from the chaba. This is so for chira ko pimsa ne sabe ka. Now what ne? Oh, di for pata so for die ya. E die na yen nuanom ma ba ifuwe wo ho. Yen nuanom ma ba ifuwe mo duma ne sai. Osi wo ba. No abewia, no aye den. Obekum. No aye den. No say. Osi ware nya den. Ware na this wire den. This say wase obi an. Etika hu se Satan wo ho no mpani pampuntu o. Be bia wo be yi sika se wo de kwose bia no. Sempai bo ni wachi. Na wo leader na o hye na ase nya serious a. Ka hu se wo sika na beka. E ka so a wire den no mo fom. Abo fom. Na Yesu say ye boss ye bebo fom. Dabi. Wan ka se ye benya mo ho. Benya mo ho bebre. Eti John the Baptist so fu die no. Won hye ntale pa.
uni aduane pa so. Yes, de bia so no. Because of a wiase ahokyere ne nneema a wo mu ntino. Won sam a wo beka no ya na nye right. De bia ubremu nyame. Ubremu nyame awurade, emko ade ade no wapa omi. Usu obi ayeyi ana wo criticize ne condemn no. Omfiri nyame. Omfiri nyame. Obi agidi nyame hira nde ne ya adwuma no. Nam se wudi John the Baptist atinti no saa na abeka. De wo John the Baptist asofo bebre wasase so yale wontimi nsa yale. Uti o yonti mane nko. Ye beji o kaasi wo wontimi ayeyi. Pompo boni obi be bodua no aka se fa Kaiser de ma Kaiser. Na fa nyame de asuma nyame. Kokko dani dua nyame adba Sunday no aba. Na me ni nsole na bompa ya ama. Enti omo dia no for Kaiser maka omunya. Yes, omunya John the Baptist. John the Baptist nkrofo no. Okay. What you say? Enti John the Baptist na nkasa no na brabo ensenkuran. Yes. Obeje nyame ono obaje nkwa na brabo ensenkuran. Ono obaje nkwa na su no. Yes. Mark chapter 1 verse 6. You heard John the Baptist abrabo. Body tell. Mark chapter 1 verse 6. Sof ko fi yetio. Mark chapter 1 verse 8. Verse 6. Ya ken kama kwa sempa no. Etre ba ko. No bibia Matthew 14. E ma me. Chemo ye nsia no. Tie o. O se. Tie. Na Yohani. Tie hwaya. Yohani. Efra yoma enwi entoma. Tie ofrade ya. Yoma enwi entoma. O tire odwan mu ma na efra. De tete no sa na no. Me pacho nyabotre. Herodi. Tam na o twa John the Baptist no. Na entoma papa ni ho. Bi ho. Na bi ni ho. Bi ho. Ayi se na kwa no sa Yohani no enfra bi. Yo bata. Me bi saw. A simple analysis so. Yetio de kasa bi ti. Was no ofrade yi. Na ofra yoma enwi entoma. Ana amuma aboso ebo na sene. Amuma de ya. Aboso ebo na sene. Ana de ebiem. Na odi ntutu me. Odi de ya. Ntutu me. Pizza eni akatachire de yin na ede. Ata se pizza ni ho. Ha! Atatre na omo ye de ma osoro hima na ede ya. Pizza no no. Ya di for pata for. Me bi saw. Satan na ponchi ni ho. No se bi onu no obusha. O ede ya. Akatachire ma. Na ya de na ko tifi o se nkom ya chi no ko to prison. Bia na fasting no aduane otimi de ye no no. Fasting de ye. Enti de bia na sofo be fasting ko awie ye. No di for de. Chairman, me tira se John the Baptist abrabo na nche nkura yu. Ne no ne di entia no ni ska. Just say John the Baptist Christo sumu no. We be win tutu mebe. Na ne dom ne di na chi ne to collection na. I want to collection say mama tire wade. John the Baptist abrabo no ye de ye nhwasode ama. Na abrabo ni nche nkura yu. John the Baptist ne time no aduane pa ho na nkwampa ho ba oni kapre enu ntinu no o din tutu mebe ne wo no ofro danu ma no kire se no entina omo ho kire wo na omo su nyame no na agire ye de se aho kire ne na ye tere ne ti anye aho kire na ye se wo sum nyame kwampam zanu me say poverty is not an evidence of righteousness. Matewase John the Baptist no ayede o say na ofra yoma enwi antuma ofre ha ana emuma aboso ebo na sene ana emuma aboso ye den ebo na sene ana de ebie na odi tutu me na odi de ya tutu me e de ya eni wuremu wo eni wodi ma me kan kire o say John the Baptist no onye vegetarian no odi fufuo ni MPC yes no onye vegetarian ana no onye bi ni na emu ayeden yes no so kope wo na odi ada yes no wi nkatachire na me busa saponche na me nkatachire de na ede me bacho akatachire nya protein ana na ntwinam so isu ye de ya nya protein eti kunu saso obi wi nkatachire de ado de so wonya vegetarian me boa ne mom yesi okusie ohoi onya fufu akobe de ne mom waduro ankoni bon akwani nyankwampa na nkobe no na so no ye hwesode for Sisto ye was Christo for no anya dia we leader no anya dia e kombede uto anya nto yale obo wa wontimi nsa ntina sa metewase a ukwa asole na mu a dia ma ye nto ade ontimi mu a ye se ya leader na emre nsa leader na emre eno onye ni onani mere nti leader dia e wase bibia koye ma o enso hwane dia be den beba na mom no bre bia so hwane beba bia nyame ye den ebe you through the anointing upon the leader. Atuase.
What be Matthew chapter 14 no? Bachoy. Can verse 3 to 12 net you. Verse 3 to 12. Was in the Herod, I saw your honeymoon. Yes. Herod, I saw why mu. Your honeymoon. I day. Acheno. I didn't go to a fiancé. What did I go to him? A fiancé. Okay, to us. Nanimia Philip, hello, the auntie. Ninia Philip, hello, the auntie. If you say, your honey catch them, say, your honey catch them, say, who quite a waruniano. Wouldn't you who quite a waruniano? Now, or Pesel Kuno. Now, so now Osuro and Kofukuno. Yo, now Herod pursue Kum John the Baptist. As no strong cloth one. If you say, no, you did for. No, who John the Baptist so a day. Or you did for. Oh, you did for Twasso. Now, Herod, I would do you know. Herod the dear. I would do you now. Would that do the birthday to you? Herod, ya Baba Bessaw. Herod, ya Papa Bessai, Bubu ne pa. Now, your Herod fair. And your Herod fair. And until Oka and Tam share or Bosse. Or can Tam share your honey Bosse. Obama no bibi biara. Obama bibi biara obebusa. Na nina tu ne fu bone. Nina. Yo. Nina Herod ya baba and Herod tu ni baba and fu bone say. Man can say. For your honey suboni eti. For your honey suboni eti yede. Ato plate so mame haya. Ato plate so yede. Mame haya. Okay. Waso. Na eye ohene no ya. Ana ye ohene ni ya. Nanso entamene won one na te didie nti. Entamene won na ne tie didie nti. O hyese on fa no ma no. O hyese on fa no yede. E ma no. Na osoma ma okotwa ne ti wo afiase ho. Ye kotwa hwan ti. Your honey. Osuboni ti wo afiase ho. Na odi ne tiri no to plate mu e de bai. Na odi ma ababa no. Na odi koma ne na. Na nesuafo no ba befa amu no kosie. Twaso. Mama Musa was saying, we are analysis. John the Baptist is equivalent to Bishop Darkness. He is equivalent to my Papa Mensa Utabel. Of these two men of God, Umudia in Encasentia Mamuda. Ubia Casentia Mamuda. But I didn't think a government didn't mean fun in Sankan. You tell me, say, we are living in a democratic world. But that is not the truth. Why? If you say when you leader and you leader as leader. Bobra. Only Namidi for Brantia. Bobra. Yes. It's you. The small kind or say. The Herod through John the Baptist. You see what he's why idea. We D4. We D4 ya to do wakotum. Now we for and we dominate my demonstration you. Let us go into one in idea. Oh, hate and I have cacao answer and be so. Oh, hate it's only dumb. Only dumb. Oh, hate Sorry, yes, soft one way, yeah. Yeah, do you be? Oh, be at me the Mrafo Tarel. And Mrafo Tarel. Yeah, same. Would this soft one and so ya? Or be at the Mrafo to me Tarel. Here be an answer here be I to me the Tarel. I see you ain't. I see you until I say no slow canino. If you say no one so in Yamidea, no Yamidi for Ben actually did not cut to walk. But Pim Samri, she see. But Pim Samri, who don't be on my hot. But Pim Samri, be evidence beyond show. And in the companies now, you say. No, be you must say. So, but soon Yamina was all Bobla. No, Mobra. It's you. So what you say? Eti, she said, so from wow. Herod in Tamwa Wakan. That's one fast watcher woody. If you say, Nanuma Sama Wakanti. Etio, let us a Herod in Tamkan. That's one fast wedding. A chilty. If you say, one will be your bob, or Bob Brown, yes, so for said Tata Datada. Ataria to test that. What you say? It is a Papa Ben Santa and Bishop you want documents. I can set your government. Nasa Mamoni Quay, you know, cassette yawa. What to me? And you know, what to be finding to move from Rafu when this is my charity. On the packet to or the packet to our Bobra. The companies do us send a woman. Tax send with Yadimo Mano. Tinkoya Utimika. And Koya to me a day. A caba one more breath is so crowding to me. Would you get the pack? It's one end, did on the Baptist of Udietino. Sad one with ye, or we are Christopher, Bebra, he and die. Oh, fee. Now, so when is he can't know what I
ebi a single room so no so per se ukọ shem crofo so obi dware apesa ko na pie ntem ami nwane mekọ adwuma ntem na adwae hokre ho ye fi ade na wo high flat Demi karate ase me ni do obi ato ba me ya analysis bi am why dey what ase so fi sa wo pefia Joseph contain flat na ye dey wo do obi be share dwae kitchen you open now your ade ho but now say abrabo ni nko yie no enu nti a lack of leadership skills. Yes, a problem ni na leader enya asole man nya asore ma o asore internet yo Peter de obi a wabeji Yesu adi fufuro ni bibi fa nyame ho enya wo leader na o satira no obeti wachi tina Peter de osime meeting ba bi na mi fish o esi ebeti wachi no de pa ni benya ni benya okay bi ba twati ase etu obi a o de mrafo no o de attack o de bia me come see her prisons near the adena or certain places be. I'm telling you, sir, obi o hwe me bi o nim truth bi anim say, who come majority of any good prisons here for. Adentia. Obi o ha asam no di bem. Eso so come up for him, o lawyer wen. Ya fa untum. Ya du betum. Obi o so asam ni aka mo adi for abansi tua bi a 1 billion na kofie. Woni sika ni bi. Wetumi atwea ti adu betu etu when you na ya brabo ni mu wana edi John the Baptist there ya wana edi John the Baptist eti anu se ntia se won sum nyame o osum nyame na leader ne nye sofu ni hu ade obewu kura sofu hu ntwam ti prophet opata fofa we come ho na mi se we na se wo kwa asole na se wo leader no the one is to be on the Saturn so no so ba so an na eno na akwa we ka sembi no Moses didn't sato Joshua's meboa Moses we no sede ya nya talifin Joshua ewu ye no so sede ya so sa ti dia was of no so ba so ebi be ba so so for ne ye hia so for ne nya dia no hia ni a so hia na ebi sida o si de o chance wo ne hira usofo ne nya den a eno ase ye pene ye de ye o usofo nya den ye bodua a obetufu se fa Kaiser de ma de ya Kaiser ko anto akodane nyame aduma Sunday brada me nsori pan fu nchira o ese wo ye bodua wo nkodane wo twam me de me pesa wo de bo ma sori bani dua wo boni dua wi na bo hu de di akiri odi for pata for wo de boni dua funa duro no de nya awo aso bana mfum so a say wo ko jira ya na ye ti nyame mu na anim nyame ye fuma nyame na twe yaso o si David ne se ofie ni pa bi yam bone nyame awurade me de ma betwa na chi na me ya matreto ankasa bonsam dimi ma fun a wo tumi bo me dia ma ni nyame akotieti abonsam na so a won tumi sel na no on me nyane dia me nya bonsam dia o etu tumi tuma duro ma ni nyame o na tumi mo me twa so ma ni nyame you ye Kristo ni ye bold ye nya wa say we lead them le na wo ti wo hye sra bi ase wo hye adum bi ase ya obi a ye de enim se nyame so yakomam ye sugu nyame so eno so e wo akoma wo hen nye mimu misum nyame ni wo mimu wo sum nyame wo mu bunko toje da siom sugu awrade so no ya asa gisam ko pelida na o pelida o ka sa Kristo so control no ko betimi akwa ko wura kro no mu ebi sida na wa hi ha wani odi me tell no kresa me mpentro me ka no kro ti woni leader utimi wura ha ebi sida sa woni leader be wura hini anim kama na be fa so be wura hini anim ana do be tere no a se nyame so mpa ne se de ye ko enya nka ne akurafo na nye nyame so na akwa no ya adoye bompa ye hwa asofofo me ye ma adoye na me chem kokko ma nye nyame so na bi uso ya de ya bom afode ye e ma hwan ama children so mfo ne asofofo yi bi it is all come so bi adoye koye na adoye a wako bawo na nko bawo o se ma ye na adoye baby am nko na asole o ya na adoye kro bawo okay me de bibia akoma ya ko ba se 2 minutes no akoye na adoye 2 minutes ma ye na adoye 2 minutes be bo me ho ban gwada 2 minutes be bo ho ban o asuse mo ban de ye what atofo de nsem nya me nsem oh okay what you say it was so ahini ne fa de ya ne den so and ye den so
Muso mo ni abre betimi afa. Omo mo ni abre no na uchire mu se e leader no. Eye leader no nya wo. Enya wo asole ba. Na wo de wani be ti am na kosi da be wo so hine no ni ba bi o. o. Se me ye na ye mompaye. Na wo be bompaye am na kosi da be bi na mo di Holy Ghost fire e di ni Satan ko no. Satan so bu Holy Ghost fire so. Enya mi leader na me ma so se kokoto weapon we na we na Lucifer betimi na. Wo da ho ade Yesu mo janko anim na de bia sunsun bia be fa auto. Yatu ase. What you say? Dabi, mami we. Dabi. Wo shabra boni mu a. Ye was a category of Sir Christopher no ho. Omo hihye asofo ase. He o yale a. No. Obi bi kodi kamu a. No. Utimu se dia du ewu hia nyame nsankyere ne pa. Wa odifo anya asam na ade koto asofofo so. Asole ba de council Jesus of kodan kama no. Onka se sofo kodan ka o. Ti ono sofo nya de wo. Nti ha na wo se sofo ba mu na mche ba bia sofo beba no. O se onna this why dey. This was say obi answer. Wo gidie bi se Satan ana obaifo timi de ka eto obi so. Nti sa ka no to le bia ya na mfiri nipa no. Efiri sunsum na sofo no so nko sunsum ya de odum sunsum ja. Ah? Obia ye adwuma o de eka. O bobo sia sa den ya eka. Ipa to what ya se? Edi sa ni ma we nyina no, sofo na ni mere. Eso obi odi John the Baptist church bia. Udi ensu ye dabi. Momo. How they akọ asama. Udi sa kra sa udi suni atete. Etiye hade. Luke chapter 7 verse 18 to 23. Ti asembi wa ha oni hiame. Luke chapter 7 verse 18 to 23. Make can I say? Na Yohani asuafo no koka. Tio! Hwanya. A kire no. Enye Yohani. John the Baptist won asem ne yakan yo. To aso ne hwe. Na Yohani friend asuafo no emu baanu suma won akọ Awurade nkyɛn sɛ. Woni de oreba no ana. Yo! Yohani a ono boy Yesu asu no. Asoma se yenkobusa ne sɛ. Woni de oreba na. Woni de oreba na. Ayantwe ofo anim. Ana ntwe ofoforo anim. To aso. Na nipa no ba ne nkyɛn na nipa no ba ne nkyɛn no. Ɔka sɛ Yohani asoma yɛn won nkyɛn. Yes. Woni de oreba no. Ana sɛ yɛntwe ofo anim. Na tie de Yesu kan Na ɛdɔn ara ana ɔsa nipa bebre yade. Tio don ma na Yesu yɛ dɛn. Sa nipa bebre yade. To aso. Aha ne ahomone. Na pin so a wɔn afira ɔma wɔn ni hunade. Okay. Na Yesu buase wɔn sɛ Yesu bua yɛ dɛn. Munkɔ kan kyerɛ Yohani de mahunu. Ɛne de mateɛ. Ɛnkyɛ Yohani sɛ anifrafo hunade. Ɛdia ya. Anifrafo hunade. John the Baptist no anya sɔfo. Ɔyɛ sɔfo. Na Yesu su nya sɔfo. Ɔyɛ sɔfo. Ɛne ɔsɛ munkɔ kan kyerɛ nsɛ de ya. Anifrafo hunade. Mubuafo nante. Kɔtafo hu fi. Asotefo te asɛm. Awufo nyane. Ɔreka asɛmpa na akyerɛ ahiafo. Ɔde yɛ dɛn. Ɔka asɛmpa na akyerɛ ahiafo. To aso ɛn. Na nhyira ne deɛ merenya no sintidua. To aso. Ame kyerɛ wade. Wonim deɛ nti John the Baptist ko bisa yɛ no. No akɔ aho kyerɛ mu. Obi di amane etimi bɛsa wo gidi ni. Sɛ wo sɔfo na wo hwɛ ne nase nyɛ den a. Ɛno bɛ kɔgye. Tie do kɔgye la wo gyina hɔ na wo busa ho. Tie Awurade wɔ hɔ. Ana wonim sɛ amane etimi to obi na ba mu abu. Oh, when they be brave. Where is the leader? If you say leader no mpo no ohunu kyena. Ohunu ne emu no ohunu kyena asɛm. Ɛnɛ no yɛ tim no onim no ohunu kyena asɛm. Nti na Yesu hyɛ da bobos no. Ɔse akwatafo ho yɛ den. Abubuafo, anifrafo, Mani hunade. otutu ahohomone ɔka de akyerɛ no. Awufo nyane. Awufo so nyane. Ka asɛmpa na kyerɛ ahiafo. Ɔse ka asɛmpa ne kyerɛ ahiafo nye obi a wonni bi o. Wɔn a ɔmo sɛfata Nyankopɔn asɛm ne Nyankopɔn ɛho asɛm ɛkɔn dɔ ɔmo. Ɔmo ne yɛ ahiafo. Nti no ɔse nhyira ne honhom mu deɛ. Ahiafo. Wankasa wa wonni sika na ɔyɛ nhyira. Honhom mu obi a nyame asɛm no so yɛ deɛ ya. Enya honhom. Ɔse yɛnsom nyame wɔ hefa mu. Honhom ne deɛ ya. Nti nhyira ne honhom ahiafo. Enti ahokyere timi ba so. Na wo nam hɔ. Na wo busa nyame unnecessary questions. Ti nyame wo ti asepa na mi brese. Basa na ye no me. Enti no akase John the Baptist say wo yɛ kɛse wɔ asase susu bɛ yɛ ketwa wɔ soro. Enti sɛ wani tia pɛfɛ sɛ Nyankopɔn hɔ.
What's the question? And so self besenya me na wa mane na osofu bi akodi na tia wo brenti utimi tira nti ewura no ti wana mi brese ye no me we di for pata for was nsira ne de na adwene nya den Anya na etata me ho. nti so obi adwene ya nyame ho ntanta wo ye nsira Dabi. simple question obi anyem John the Baptist atena ho saa ma nyinse na sei obi anyem John the Baptist atena ho ama sunsun bi ne sister na wonyem na beda ama wo akwara no sebe mpraduasa akwara na ye yarefo sunsun bi de hunsuo begu nyinse no so wasere na John the Baptist wo hen nti ko se sofudie no ye count free him fa na John the Baptist pay so to mo wo mani abre eba so obesi fie obetoka all the luxurious things in the world ni nyina ka Kristo suma kwantu no if so obi ani hono mu a ote asase so sisi currently a o se wa nidi obetima ma ade a chene da wo be den a bedidi wa nidi a wu na wuo no de na beto yesika na sika a ma ho na Yesu when this of papa chia nyewu na abewu nti John the Baptist asefo no ho mo na dos nti na mo kire wo bo no o mo kura no ma dwem se hia wa na abekọ heaven nyesika dia nkọ heaven tu nyesika bebre ba hia nti no mo de ka 777 fatadi wachi se we watu aduru we de sesika duru we de onye free say the soft na odi na chi no soft John the Baptist soft ketewa ono o mo mpaye onye hwe ho kire wa no ansa kire wontimi ntwa ukam e ka ne mene na emene wo yare kire wachi me ha mani abafo de se wo wani anadwo obeso no wani nyina ni so abdakọ because abafo wani akohu jama anadwo ade be ne de betuatua ho abafo de waye sebe ponko una utwi bola ka anadwo ba wonya awe wa go si de bi obeso da no utwi tanka na so ne sa ne 9 pa yes obetua che ka ho be the Lord of Justice wa ye kikikira panyan ono ane maame ada ya otena no so no de no kwatu na namba cho no nse sofo ase John the Baptist sofo it is how John the Baptist asofo ni bi omo ebi o Presby Methodist ebi o Assemblies of God bi o Church of ba bia eno nkire se sanso na mabobo na omu nye papa ma me kire se asofo ne ye den o ba bi onu bibi batukro hu onye hwe Eto satira sa kwan we so na betima sa kwan ne ba kono no ti unim na akofa hade aka hu se wudi koma akopuru wudi komo a ye ajen kwan ne mayem yes ye fa Thomas de no Thomas so yo bi a akwan ne ba akopie no ho sa Christopher no omo na omo sua Genesis to Revelation wa ye research sa but ensini ye into the adani debate Odi for batafo. Yes. Onti bibiasi no bisa o se. Anya onti bibiasi o. Oni mpese se. Bible se nyame ye den. Ehira mibua. Ne wa kai Bible oni mpese se we. Esese wa nyame mu de udie. Ba ono ne ba ye no wa heti nyame ye nhira no. Ba wa sua de enso nim se nyame hira o. Etu unya kase we nyame na hira no de adani debate. Debate we debate ni kwan best. Wasi we mu otimi kase. Oni so obi abedi sofo. Wa hitinti odi Yesu atam Yesu nyanre. Yesu kura ye scam. Ina ye di sofo ahunu kwampa no. Ye tutu ya na mo asisi Peter diem na asi edie. No asa dane na we bu do mo ye criminals. Omu free nyame omu bon sori mana po. But what you say? John the Baptist asofo no. Any John the Baptist and Christopher no. Omo sua dia drum pampan so se. Nyame asem na asa yom ba ibo nsam. Asem ni tu omu sintidia. Asem na kasa sa tu omu sintidia. Enti wa mo a omu wura dan ni omu so omu mu obi wura dan na ase kire nsen. Omu a omu nye ye wo so obe ye nso oba wo ho sa o ti aso dem ho. Unya kase Matthew 7:7 Bible say mu musa. Wanso ba quote say Bible na aso say ye wadi nyina ho kwanso nyina na o say fataye. Eti ye bibia na o so obusa. Odi nyame asem na dane atinyigye. Wo ye sankyerane sa da woni se nyame wo hoyi. Wo ye sankyerane enso wo boa. Shouti onyini. Oh ha, je wo twauti. Wo twauti so so ba ka to say wo ye nkonya. Yes. Thomas asefo no. What you say? Eti ye hwe
Thomas and Zambia. John chapter 20 verse 24 to 29. Bontel. John 20. 24 to 29. Or say 20, let's say. John chapter 20 verse 24. 24. Or say now Thomas do me no. Thomas says you for do me no me ba ko ofre atano. Ofre say atano santafo na kwan ata. We no ye penyin no. Yentie penyin abrabo. Eni ho ebra Yesu ba ye no. Na ye oni ho. Abra Yesu ye den. E ba ye. Me ba to no ansa kira. No ansa kira. O medi Yesu achi. Na Yesu awukọ me ba to onye oni Yesu ne nam ye. Etu wonim se Yesu wo ho ana so wonim se Yesu wo ho. Wonim se Yesu wo ho. Yesu an kan kire no wonanim se obesa ba biem. Pa. Esu tie se mo kan ye to aso. Ana suafo na se ne se. Ye hu urade. Ye hu urade. Na Thomas ka kire won se. Thomas ka kire won se. Se ma hunu ni nsam nadoa. Se ma hu pa ni nsam nadoa. Ana se ni nan mu a. Ana se ni nan mu a. Na se ma fa me nsa tia ma anka. Ma fa me nsa tia ma anya dai. Na doa na nan mu a. Meri nyini. Ori nya dai. Me nyini. Omo na oye nsankyere na omo se sa ne ekọ gi. Ko nya ne awufo. Na omo ye Thomas nkrofo. Anya ni ho. Onu wa hete. Enti so oba hete pa ne de e ontwe ma oda e ma so hete da. Etu odi nyamsam na ya chinyidi do bia ye debate wa ha. Ye debate wa ha. Prove that this. All said Thomas was existing say. I just want to prove it here. E chere no. Yes. Eti de bia no TV and social media wa ye debate sa so be kom no wa ye Kristo ni pen. Ukotu ha. No so akotu abato ba Kristo sum no wa musa panyina me ya nkere ne kwampa no. No kodi John the Baptist echi. Ti was say Thomas echi. Ti was sure Bible no sa to de ya tinyidi. Tu aso. O say. Enu achiri na otwe na ena nasuafo no e wadan bi mu na Thomas ka ho na Yesu bai so na eprono mu atoto na obegina on finfin na o kan se asundue nka mo to aso ena afei o se Thomas se fa won satia bra sa dia na o hwehwe no tinyidie no se di so de won satia ye den abeka no aka no enti Yesu se afede maba fa satia ye den Ebra na behwe me nsam na fa won sa beka memfe na enya otinyifo na enya dai nya otinyifo to aso na mum gidi to aso na Thomas buase ne se Thomas buase nyame se mawura de minyankopon Yesu se ne se Thomas se wo hu minti na waje adie shira ne wona wo hu ye onya dai wo hu ye no ye dai na waje adie sanate enti wono watinyamim omo na Bible kaso omo ye Pharisee e kaso Pharisee omo nya evil Pharisee ye omo sue nyame asam ana fe nyame asam na omo ye demons yeah, strong word. Why a demon? As on ten samas. When yes, one tiasia. What tiasia pa? And so one, yes, one yamano, one hit it. Or buy yes, when yan sent in the Nibia that he said, well, we saw company on why and whom minimum, sacrifice on your minimum, and what the tin yam sumu. And so we're common not service if you were a bay 4 times a son anajo, but winning. Why yen yami jumo? A bill was see over the other. If you want good TV, so good radio, so ye debate. Yes, I say, oh, wow. Why now, Bob Bra? Or one legs? Or where you might be still time to debate. Why now, Bob Bra? Was soon Yami seen you as my wasting me time. Yamisum church. Yamisum Bay. Buy a bisa. And when you debate with her, Yam soon near church. Now, swim with the other dear. The debate. A teenager would say, wait, also better say, what tell the class 1 young quantity also the Jabba catcher and say, they say any Bible. Nanka Bibian and get the true good Bible. Sariana Joe, no pull so good when they jarry. No, Honaka say that this ramen was in the same way the man water, what do you consume? No, I call to beg and yes, names with us, Peter names were and car, all tones you. And the Bible says, Sanko for well, or me a Pharisee for. And you sat out and yes, I never work is soon. Young share Mark chapter 8, verse 11. Mark 8:11. No, be mere Matthew 23, verse 13 to 36. The young Peter Christ. Mark 8:11. What's he saying? Or say, na Pharisee for buy. Tie Pharisee for the day. Buy.
na ofiti ase bisa no nsem ofiti ase bisa no se hwehwehwe ne nkyɛnse nkyerɛne a na wo hwehwehwe Yesu nkyɛnse efiri so de so no hwɛye e de so ne de ye hwɛye wonim pefese we ye Messiah but wa heda o ye Pharisee nya bi na Thomas ye no nya bi na Thomas ye no Thomas ye no ni ho na we no so ye nsankyerɛne na Pharisee fo no ho Thomas says so ye nsankyerɛne anso no wagye adi saa na Pharisee fo no so ye dey etetoa so ɔse na ogu ahome ne honhom ka sɛ adan ene emayi hwehwɛ nsɛnkyerɛne adeti na nam hwehwɛ nsɛnkyerɛne nokura mesem sɛ ɔremma enemayi nsɛnkyerɛne bia enemayi mu yɛ ma mo hwe upadini du pa manyini ni twa so Matthew chapter 23 verse 13 meti obi oyɛ debate ya ɔse we yɛ sɔfo ade sɛ ɔdane ensuo nsa abra boye na ade abebusa Yesu nsɛnkyerɛne sɛ onyane nsuo nsa ma ansa na wagina di na onyini ni akwai Matthew 23 verse 13 to 36 ahane hiyame no 18 ɔse 13 to 36 okay what say ɔse Matthew 23 13 to 36 ba chwan ɔse say ɔse munue tio munue mu atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ mu atwerɛfoɔ mu ne nim akenkan pa mo asue nyamyasam woni Bible na tikɔ ne ba bia ba wa hete Yesu mu yedie no wanya bi da enti wa yɛ da ntoa so na nyaatwomfoɔ mun ɔmo yɛ nyaatwom no na tete nsɔre da bi ya asɔfoɔ toa so sɛ mototo ɔsoro ahenni no mu nipa anim tie mototo ɔsoro ahenni ne deɛ nipa anim aha na mora nso so mu nkom mo deɛ mo nkom o wodi sɔfo abegyina ho wodi ne debate wo so wɔna ne nsuo nsa wo so nim sɛ woni tumi yɛ dida ne nsuo deɛ ensa di sɛ wantimi anyɛ deɛ a wo si nipa no anyɛ deɛ na kyɛ sɛ nyame nya deɛ enti Yesu si saa mo nkrɔfoɔ no munue mo na mototo ɔsoro ahenni no ɛwɔ nipa anim ɔmo anim sɛ ɔmo deɛ ɔmo nya nkwadeɛ die do se mu a wonya den ɔse na so mu nkom mu a wo de mu nkwa henie no mu bi na so wɔn a ɔrekɔm no mu a ɔmo mante nyame adie nso mu wura henie no mu no mu ma ɔnkwan ma ɔnkom mu so ɔmo se mu ma ɔmo kwan na mo de debate na mu bɔ nsɔre ma hwete munue mu atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ mu atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ nyaatwomfoɔ sɛ mo mene akunafoɔ dan mu na mo mene akunafoɔ dan na mo bɔ mpaeɛ atenten kyerɛ ɔmo na bɔ mpaeɛ atenten de kyerɛ yɛn nti mo bɛnya afɔbua ɛboro soɔ ɔmo bɛnya afɔbua ɛboro soɔ munue mo atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ ɔsaka bio mo atwerɛfoɔ ne Farisifoɔ nyaatwomfoɔ sɛ motwa ɛpo ne asase ho hyia motwa po ne asase ho hyia sɛ mobɛyɛ onipa baako ho fɛkuni nti wate ase ɛpo no yɛ wiase asase ne yɛde nɛteɛ ne bɔɔdeɛ ya enti mu na motwa wiase ne nipa ho hyia mo kyinkyini da bi ɔmo de ɔmo ani asiwe so akoa wedie na ɔyɛ successful no mfiri nyame wedi tumi wɔde yɛ no mfiri nyame wedi wɔyɛ sei ɔmo nyinaa so bi yɛ asɔfoɔ ebi ti nyame ebi yɛ kristofoɔ ɔmo yɛ Thomas asɔfofoɔ ɔmo asa akyerɛ so ɔmo kɔdi Thomas asɛnkyi toa so na sɛ ɔyɛ a moyɛ na amanehunu kuro mu ni ɛmɔ ho mmienu ɛsene mo ara toa so munue mo kwankyerɛfoɔ anifrafoɔ a mokyerɛ nkwankyerɛni bi ayɛ leader meboa ɔse munue asɔfoɔ kwankyerɛfoɔ anifrafoɔ ne kyɛ sɛ sɔfo no wɔnyɛ dɛn ohu adeɛ odi ani suade hunu na ɔso di n'akyi yɛbɔ odua ohu bibi bɛyɛ wa ohu bibi ka ohu yɛbɛbo agyewa adeɛ anadwo David ka sɛ bi wɔ so wɔwura yimade koro efiri kramansam aboa na de bi ehunu wɔ daye mu no ɛyɛ sunsum principality wo leader na akɔ ne hɔ de bi akyɛ na deɛ no ɔyɛ afa ho abiriki na ma toa so mo ka sɛ obi ka asɔredan ntam a wotie obi ka asɔredan ntam a ɛnyɛ hwee na sɛ ɔka asɔredan sika kɔkɔɔ da a asɔredan sika kɔkɔɔ dan a ɛkyekyere mu ɛhɔ no kyerɛ mu sɛ mekyerɛ mu sɛ so obi ba yɛ nyame dwuma na esini yie no ɔno atenya kan asɔredan sika kɔkɔɔ ntam de a na esini yie de a ɛno de na apushi wɔ mo se wɔ mu de ɔmo agye nduro ne sɛ obi bedi sɔfo na esini yie a ɛno de ɛyɛ duro we de so mo dwa we mu na ɔmo dwa no yɛ sika society ɔmo de ɔmo yɛ ɔkɔto hwɛ ɔbatafo hu nsa na ɔkɔto bi ɔdwa ne no ne ɔkɔto ketewa ɛna sɛ obi bɛtena nyame mu na ɔka asɔredan no ho ntam no di amo se no problem ɛno no sɛ obi ti asɔredan no sɛ wo kyerɛ wa yɛ ntam hunu no aka no asɔredan no abrabɔ ne nkɔ yie deɛ wo de ɔsɛ ɛno ma nyamso deɛ fitaa we na fitaa me say poverty is not an evidence of righteousness to aso saa sɔfoɔ no wɔ hɔ
Ose. Na mu anifrafo ne akwasiafo. Mu nifrafo ne de ya. Akwasiafo. To aso. De ewo hin ene son. De hin na so. Sika kokko no ana so dan a emma sika kokko no ho te no. Wote. Sika kokko no ana so dan na emma sika kokko no ho te ne de hin na so mbo. De hin na so mbo. So obi be so nyame na asi ne yie no. Ene obi a waso nyame a wabɔ asesa na yedie ni ne hwidie ma ne ho na mpopra no. Ni mi enu de na so mbo. Wa check na hia eni nhira de na so mbo. Nhira. To aso Ose. Na obi ka aforebuchi a enya hwe. Obi ka de ya Aforebuchi a enya dan. enya hwe. Na se oka ayeye de a egusuo no de a ekere mu. Okay. Obi pa afode asofo we de afode too much. O pesca sam dodo. We de o mfiri nyame. Na asofo abade asole abade esikasam. Aso yetua na be. Yetua wata be. Oba asole wo ho no mansuo ne ho no. Se obubi wo ro nsa. Ya ntua collection am afode asole betime atua. Otina asole dem air condition am ho. Fire am ho. Yen so light susu atimi hwe Bible kinkan. Na yen ntua we nyina mba dey. Nimom onipa bi ye bi e wa so dem ho de ba afode dia. Na sa farisifo no Thomas nkrofo no omudo omunyi wi ni o mabo asesa onyame mu no. Ye de mo ngam. Nemo onyame nhira wo. Nyame do fa ne bo onto international shu ba ko ache so sum nyame shu atu ache enyi nyame som to aso Ose anifrafo onso wosiso wasi anifra kwa waka ne be se enye bebre ese so for ohu ade ne de ye problem to aso anifrafo de wo hin na son de hin na so ayede no ana aforebuchi a ema ayede no ehote no to aso enti de ode aforebuchi a beka ntam no de ode aforebuchi a beka ntam no ode eno ne de ewo so no nyina beka yes to aso na de ode asore dan eka ntam no ode eno ne de otemu no na eka okay na de ode osoro ka ntam no de ode osoro ka ntam ode nakopo ahinwa ene de oteso na eka okay kan 35 jump ko 35 ko 36 de empone kwa wa unya no wa kan bonito 35 and 36 no ose na emoja ne trene a wo hwiagu asase no so nyina yo moja ne trene a ye hwiagu asase so nyina efri eba trene moja so di besi efri eba de ya trene so emoja so di besi de eni besi barakia bas sakaria a mukum no aso dan ni aforebuchi entam anu moja no ho abaso no kura mese mo se yenum nyina beba enne emayi so yenum de ya eyina emma ibe dey beba enne emayi so enti wo ka se chena ma dabi enye nne enne ya twaso to wasi wo mo ma banya mesumu o ma yeyi amode ani brasi wo mo so we di waji sikaduro we sankofo ni nyina amode baraki oba ye nyamdwuma esiniye we be ye nya esiniye mu nyina mu kan mu moja gu se o mo ya azan o makoji nuru o makoyese sankofo ni nyinara sa o mo bre ni we nyina no mo amokasa nyina be ba mo so eni ebe case akọ ebe case say you can't criticize something and tend to desire for it. Is it possible? Obi da ka mu akasa tia na ba so da ka ni mu bi. oh okay na say ade akasa tia no ade bi akasa tia bi a onya tu ya so for na say me bomb pie man say shen sisu mfiri nyame a obetima ya da nya bi because 2 minutes mfiri nyame na da nyame timi dis 2 minutes bi ma we call don't value it. oh okay samum Yes, ade bi a criticize you abele ade bi a say nya papa bia unya bi ngba da nya bi wa condemn so you know that ni kwa say unya bi tu wana sisofu we nya papa onya papa na oye papa ehun no me ba so ene kura de ntino so wo de bebo hum predu na de ama wo odi for pata for se no tina me come pa bo no me se ura nipa bi o se me di bi ama ne mere eno ntse me ya evil ba wo to atan for so you good if you are not with me then you are what against you yes na kan ye osina so nka han ni ma no ho de ya ene no yesu ni ma esum so ne han ye den ni kaka eti me bomb empire da bia onyame de areto ne beba hwan so nya wa wo say me no so simple eti chairman
obi so nyame no wansi ni ya asɛm ama bruce nya kyerɛ se yɛmfa nkwa yɛhwɛ Peter de no ɛha na wo se yɛdie wɔ Peter ne kuta yɛdie no ɛno na ehia yɛ no wo se ma yɛdi Peter ma yɛntimi nkasa imitie yɛhwɛ de ɛfɛ kora kwa itie Peter Matthew chapter 17 Matthew 17 Sof Kofi ma ho nya na ha na yɛdie Matthew 17 wa bi ho ba chama bi 24 to 27 ha de tu ose na oduru Capernaum no tio Yesu duru Capernaum ni Peter ne nam ona wajije tebra efato wona tete to eno ba Petro nchen be bisa na se ba Petro nchen be bisa se mo chachirefo wo Peter wo chire nyame asem mo ntua ato no wo tua tax wo tua like be mo tua water bill o bisa Peter to aso ose otua ena Peter ka se ye tua na oba fie no Yesu di kan bisa na se Simon oju na ho san ehemfo eho na asase no so ahemfo oje ehemfo ho na asase so ahemfo jeje to ofiri ha ade eto no na wo ma ho ana nafo ho o mama ho ana sa nafo ho to aso na obua se ananafo ho Yesu ka kire no se na Yesu ka se ene ema no de won ho ene na ma no ye dai e de won ho nanso se de be na ye ntu won sintidua se be ye ne ye dai ye ntu won sintidua se be ye ne ye dai ye ntu won sintidua nti ko empoano ko to dawa kompoano ko ya dai ko to dawa na pata obedi kan ba no fish na obedi the first no bie nanum bie ni dia ya nanum na obehunu getabna awom obehu dia ya getabna awom yem pensen sansem na getabna no to aso eno na fakoma na etua eto no ne fakwa dai ko tua to this is a man of vision Peter nyame somo no etie omunam ehona wo mo agege to ya ka to obi je to abacho tax what are the yet to eternal revenue for shi omunyina ka ho because life be yet to metu ase what are the there yet to whoop cranium ma he there ya metu ya tax good e be ba obi bu say Peter say hey mo tax returns way mu no o messiah no mutu ya oso yetua sana ba 8 months ni omuntu ya tax ti agenkwa no kro mo yire ne tax omo njire no ho no odwa ne fa ho wa ko se wura si say so twantoro ho kra no ko no so wura enkrofo no mo gigi to na ba o na Yesu pese wo kire say wa yo gboro obi anti me conscience wo ntua tax so enyam difo nye sa no mi ankode beto wo mo so sa na mo amudi hunu na ye na no na Yesu na asa ye fast no catch the Peter say Peter e come a minute ye no si eni hwe wo ho de ye dure ma ji se me kasa wo so na me nyame ten wa ye nsenkyere ni ndi Peter ko to dawa me ba chawo wo de dade enko atu nsuo mu a fish be ba be fa wo de dia na be so enya nam na de sha emfa no nto ho ano kete so won ko to dawa no yi fish na first one o wie na num gold be ye dey o yi sa gold no no konkoto no fa bi kotua tax no eto no o de no fa mra e ba chawo se yes one can't kire na nse ne kom se fish na be ba no first one o wie na no but capital yi fish na o be wie na num be o de ko tuja so atoto ana o de koyen kwan e tina na Yesu bu ofu wo Thomas nkrofo nse munue mu asofo anifrafo leaders amani afra mu hwe eti unim se obi hwa me oti sofo bi na ase light bay me no water bill ye dey bibiri aso bibiri bi wa yitwa light okay light bay ye dey me no water bill ye dey me no so obo wonders ma me nkire wade eto na bia wo akwa nyina sisi achi se wonyame nipa bi okasa ma nyamete eti na Yesu ka se ye ntia ye beti wo mo je dey edi wo ma chini sintidi echi sintidi ya ba kofie na Yesu sofu ntua tax sofu etimi ntua like be ntua water bi amepacho ebeti sintidi na ntu sintidi ya so ba mbebu kakra se sofu da suma de na kire se otimi ajew temi go tia se eti Yesu ka se ya de eye suntidi ato ya ene ahokyere si honum so biam si honum na obua no say ani obua Peter say ko na ko to dawa na ubie nanum na obeyi eye sika ho obeyi sika wo fish nanum na fa ko tua to
ɛnyɛ miracle no to the be with the soft be a chair you kiss and to Peter ni yesu ya dey do for pata for na say Sunday just all bo one day see and na me tell say tie anya kiso so akwantu nya say dan ni si e bia kwati ala wuti how to ani huntu tibiri ka kopim dan na wawi o aya akwantu antu nim de yede ebesi kwam to emuwa unim daje nkwa no beba no to nya one pebia ngu ha yes who you good leader na ya le bi be ball kwa ma dia na de be tia eti na Africa ye nyam sum nyina no aye bogus nyama ebinum enye se ebinum o chairman na se ebinum asi ebinum asi binum ye nemom ade a enkeka nkododuo mu no eso nim faso de ye okay nti percentage wise aho kire for no do ejo so nti eya ma ye nyam sum no aye bogus so de be ka watemase because you see fancy president aye free education free education you dey buy na quality you say ye nkwa e faso de aboso sanete ya eti yesu na oye leader no eturu brebi no wo create miracle eti man sorry man se beto mu sintidua yes sir na obi wo kire no ajen kwana na ya gene tax onye skentua na dia na chese bibi pa bi wo ewo wo so wase ye mbo ese ye ja ye yiri ho a lasimi ba me ye yiri tu na tax grant bi ntua ya dem ma me wo ye dem ma me yiri tu e yiri mienu wale ya ko ma anya bete ese ajen komu ni de bibia onye no tutu ebwa pa ma ho be wo ti bi kura nya 10 what you say odi for pata for o say good leader Peter hono no Peter hono e ho de pese ye fa Thomas de ande na wie what you say be ba cho e hono na me misa question de ni bia ye pe ya eti wo de ye nko ya wi de e hono na o ka say Matthew 17 hona 24 to say 27 can be you see ya na go wonder see o say na ko na ko wase na so se na beye na yanto omu sentidua yanto wiase sentidua nti twaso o ya magic be first ka bi bra ko tu ya wo hia se tu di sofo ani ko ase kamene ko ase o ka akwa fitam sa unya skenye na beye den esa asole ma na tu omu sentidua enu tira so pompa ye manyankopon ka o ti say CEO die kai fe obani o se nyame ehirawo na wo ye CEO so di sofu bi eti sofu ya odi na ti to na bia untibi so esi one siri kula ya di yama na eti nyame na ebe ye ni anu ne question which means that's a Peter ya de pa o Peter de o bisa no o si ma Messiah no say ye di wachidi e pa na ebi to pata forms ye bisa ye pa de na ebi ya me o ma wiase nyina so pa me de na menya ya butre o wa yire ma kwa yire mi enu na ni si mi misare de ma no onya butre o yire ma kwa ma no mi ensa who scatter ho de ba yo mo bibia ka ho say ye set nice one na ma yire mi enu abeden and what my man eboa what you say ti me ma yire mi ensa cars 4 e ka ho yan kora cars ye dam what you say o efri ne ya koya o and so o say yesu kasa na so ka ode na no ti ye wie program o de akwankyereta na nye bi na yesu kan yi nye no ma Peter akwankyere ko kyere mu ko yi fish ne ba ti no kyere se ko to dra o say enti se ondame ni pa na odi na chi no so ye di frenia obebre the okay analysis awaye nyina de ne obebre because ye heard John the Baptist ofamo obi adi ni nsem hu no ti ase ye trinity and as onye heavy nti ye chi ni tum kura ye se nsem trinity na wo ye heavy ewu ya say ni esa de target company is do send the woman ani omwa contribution bi ani ya fa so bi ani so wata de kura na ye odwa ho na wapempam ese jano nyesa ho kyerafo no hu ommo bo dabio o se nhira ne sunsuma hiafo ankasa hiani o ese sunsum mu no spiritually na wo ye hiani sunsum hiani life asasi so a dabi o wetine wo so dia obedi kura yesu nsu fie atinya no na ye awurade fe dabi me say poverty is not an evidence of righteousness atiwase ye wa kyere mi mu pa ye hwe Luke chapter 5 verse 1 to 3 so Luke 5 now Peter hini enim so ko fi ye na Peter ho na efe Luke chapter 5 verse 1 to say 3 ye hwe o se na eba se go fo akoko no e kire ne so
Sɛ ɔde betie Nyankopɔn asɛm no. Na ɔgyina gane salatade no ho. Okay. Na ohunu akodoɔ mienu. Ohunu kodoɔ sɛ. Mienu. Ship sɛ. Mienu. Sɛ sisi nsuo. Sɛ sisi ɔtade no ho. Na ɔka sɛ. Na apofofoɔ afifiri mu ɛkɔhoro wɔn asawu. Okay. Na ɔkɔ akodoɔ baako a ɛyɛ Simon dia no. Tio. Ɔkɔ kodoɔ baako a ɛyɛ dɛ. Ɛyɛ Simon dia no mu. Ɔsrɛ no sɛ. Ɔsrɛ no sɛ. Ɔntwe mfiri fam kakra. Na ɔtena aseɛ no. Ofiri kodoɔ no mu kyerɛkyerɛ nkɔfo akuokuo no. Enti Yesu kɔgye Peter kodoɔ no ana wanye. Ɔkɔgye. Sɛ na ɔde kɔ cancer. Enti saa kodoɔ no Peter de ma no nya afɔ de bɔ. Nya afɔ de bɔ. Yɛhwɛ. Na Peter bra saa na de wayɛ adwuma a wanya nam. Wanya sika. Jampukɔ verse 4 to 8. Ɔsɛ na ɔgya kasa no. Ti ɔgya kasa no. Ɔka kyerɛ Simon sɛ. You ɔka kyerɛ Simon says. San kan kɔ deɛ dɔ. San o ship ni ɛnam papa a wayɛ mi nti afɔde a wabɔ ama me Messiah nti. Ka ship ni kɔ deɛ hɔyɛ dɛ. Deɛ dɔ. Na mo nkogu asawu. Na kogu asawu no. Na mo nyinam. Na mo yɛ dɛ. Na mo nyinam. Na mo yɛ dɛ. Na mo nyinam. To aso. Na Simon bua sɛ. Na Simon bua sɛ. Owura. Owura. Ya yɛ adwuma na dwuma nyinaa. Wote yase mo kan no se yɛ brɛ ɛwɔ wiase. Yɛ yɛ adwuma kura nsi yɛ yie. Nti me bisa sɛ satam na Peter no nkɔ asɔre. Sɛde ɔkɔ asɔre. Na no ndi sɔfo na ase. Adi tina no wɔ brɛ. Efisɛ na ne sɔfo ni nia ni so ade hunu. Ɔda wada sɔfo maame abɔbɔde ampesi asonso kosia no ko bi da so. Wa wiya. Thank you Lord Jesus. My yandebes and dabrabos. Obotons mi Lord yakoda. Tuaso. Nanso yanya hwe. Nanso yanya dan. Yanya hwe. Woni bi se obi abia adwuma. Oti makola. Oti kejetia oti adum. Debi okosi wo dwedie so. Woni hu yentɔhwe. Ana so a ye tɔkora mpo amfasodie no ye nketenkete wutimi mu abo ano na sɛbo di abobra. Efiri sɛ leader wuntimi nya bibi na adwuma na pagya. Enso dan na Yesu ade ne nan si Peter adwuma mu no. Na ɔkyɛ na de ye na doye no. Tie die si ye. Nanso wasɛm nti. Wasɛm die ya. Wasɛm nti. Ha na ye me den no. Wasɛm die. Enti megu asɛw no. Megu asɛw no. Na ɔyɛ saa no. Ɔyɛ saa no. Obuma mpataa pii. Ɔnya de ye. Obuma mpataa pii. Obuma saa twi kasa we ne ye. He, wonu ba me kane no. Wonu nua bi di asusu buma aduane no. Ofum. This is ofum. This is obuma mpata ɔkye fish bebrebe abra no wontimi. Batafode ne tɔfo mo Messiah nanim kra. Tuaso ha. Na asɛw no mpo etete. Na etene ye dai. Etete. Na onyamo. Ye na pusu ama etete anu na ya na. Obi di machi a. Me timi mani pari nya sika o se sika duro. Me timi bo one the sisa ni pasra bre se akwa waji sika duro. Ne namano heya to talkers we dey. To talkers di dem se akwa waji sika duro. See you cars all man for account. Waji sika duro. On say dear no achi ya dani. Ye nyina nam ha uye kuma so la heka wo dem. That's one ujina achi. Now we are good leader chi. E ma we fi de Yesu kan no. O se wo yire ba ko be ma sei. O se time stay kura. O ka se mienu o se ma bebre. That's just a word from. Mr. Madofo man, me se betawo, mamu ko fa ma ne emre me. Asenu fio. Mi pretio asere sa abone sam. O se wo ka ba ko be ma sen. Mienu ana dia ho bebre. Yes, it is o ka na otimu na odi banya me ho no. Na e ka dada. O se sisa. Esisa ye mo. Esa o leader na nye. Na o leader ne nye. Oh, pata for the pressure to asofofo. Me va to obi me patro. Yes, o si a Peter no. No yi nam. No nya bi. No si ano no. O ni net kura tete. O se net na ye dey. Atete. Na onyam nem won event wa. O ko ndo no mu ba ko. Se wo mra, e me so wo mu. E to le bi a ye di ni timi ba o se ja be boa me wadwuma mu. This will be na dia Obama yenyo. Obama papa odi for bata. What you say? Say no last week ya ha ka krenti. O se da ko fa we ya e de bo ya. Ya bi say na obusa mo question. Me to ase, but na dia Obama ye pa. What you say? Enti e ye lead down. Leader na ni pani satira yem. O call ni na ase no. No o pa ja. O contact the Baptist one na say Thomas wo. Enti e depend ba bia wo ba. Wo be to no.
Eti sa ule da no. Peter ho de ya for the body de nam. Ho de wo mpa for de ma krom ho. Ko krom ho de for de ne de nam ho. Bibi nkuta wa ya ma. Me ma Peter nyame sum no. Na John the Baptist dey sapan. O de konsapan na musa o ta. O menya me medu achi na. O ade nkwa medu achi. O de sapan bi ade nkwa na chi saa. De bia so no. Unya bi. Ntino o say, the osusu say the one bi ndo wo mpo ye beje. E beje finse. O say dey. The osusu say one bi no. The owo bi no. The wo mpo ne ye beje. E beje finse. Ne ketwa na owo. Oh no, nyame be saje. Say the enti. Wo 2 series da ho bebo a. Say wo so one bi. Nka 2 series na o say ka wo tua mu bi a 50% de pa for de manyame. Na nyankopon ye dey. E double na ye no bebre ye dey. Na so de to John the Baptist nkrofo nsa no tu. Ni bi ye de ho kire se nyame kure ni se no de hwefi nya abotre nyame kure ni se ye de ye ho kire me enti wo de osusu se wo no obeji kwa obefa so agie ni obema wo ba epira anase ekombe de na de akoto aduane e wo shop bi na se nipa no wa diskana man na se nipa no e diskana bi aka ho no de abanya me fi as I was scanning to now one fan come nya so wa ma afode na bi abeka ho na wadi nti nyame so ba tie fiu nsem to na ma afode de bi meka nyame be na abeka wo so wotri ni aye ye de bokwa ama no na mpa afode bo na ede na bi aba wọ́n mú ẹ̀dí mẹ́tí kakra bí ọ̀pọ̀tàfọ̀ ẹ̀díwọ̀ ẹ̀ni nyẹ́ sẹ́bi o náà bí dàfọ́ mú ẹ̀dwuma kúrò mú nyẹ́ bí nyẹ́ na ẹ̀nẹ́ nyàmí ayé màtó nù ẹ̀nyẹ́ ẹ̀dwuma yẹ ní ọ̀pọ̀tàfọ̀ náà mẹ́nà tí mẹ́nyẹ́ $1,000 wọ́n ní wọ́n mọ̀ náà yẹ ẹ̀dwuma wọ aburokyire a wọ́n sì kàkà kẹ́m obi yẹ ẹ̀dwuma wọ aburokyire over 10-15 years yẹ onye bonus da mẹ bọ́ na kwankyerẹ́ ní afrẹ́nsẹ́ a wọ́n yẹ ẹ̀dwuma kyẹm yẹ ma bonus poto ní asan di ama no na sanya msumu wonyai emedi John the Baptist echi omedi Thomas echi what you say enti Peter kodi Yesu echi no ehwa ogo wonders ama ne kudu anu oni bi wadi kudu anu bo afode no esiniye what you say enti won pa afode bo so ti won me de ena sofo aya baye ya asan ya gitu enti Kristo sum no nya so obefa Kristo ye hia ene asesabo chairman Power you the another man what chile me papa. Ti asembi o. Ti asembi. Chairman, be Matthew 14. Wow. Be Matthew 14 mami. Be Matthew 14. Matthew 14. Na kai 13 to 21. Yen hwade bi ne nka. Ye wia yen jeje asem. 13 to 21. Matthew 14 verse 13 to 21 say. Osena Yesu tie no. Tie Yesu tie no. Otena akodo no firi hɔ kɔ esere so. Aha. Enchen baby. Na nkrofo akuokuo no tie no. Nkrofo akuokuo tie no. Ofiri kuro no so enam fam. Tie di o. Omo kanyame asem no kɔ no. Omo fifiri cross paper to so sofo kanyame asem a. Se ufiri mimi kɔ na osakira bo so kɔ. Enye abusuakuo different mu ne afiri akɔ. Sa nkrofo ni bia sa na na tie ne kɔ. Omo kɔ ye to aso ene tie. Na osi fam be hunu nkrofo pii. Ana Yesu si fam free car na ship na Peter dia che no. Odi aba for dia ma osi form no no be hu nkrofo se ne members ni aha na oye mobo ana omo ye omobo adenti ya to aso na osa on nyina yare osa no bi mu ye den yare bi mu yare o onyunu joye no na besuafo no eba ne nche be se ne se na suafo no ba ne nchen be se ne Peter kro ya o yesre so aha de aduane ni ha na onyunu so adwo ja ekofuko no sa kofo we mu omunko na onko munkurase koto aduane ni na Yesu si won se ehia se okro muara mumma won bibi ni ote mu asofo na mo ye leaders ni mu am kasa mo nya den ma won bibi ni aha na ose no se ye ni bibia wo ha ye ni hwe wa ha Japan no de ye enum aha ene pata mienu ana ose mo famre me na ohwe nkrofo no akroko no se on tena se e wo sere no so na ofa pa no enum ne pata mienu no pa no sei enum ene pata sei mienu no ye sei 7 to aso na ohwe osoro nhira osoro de ye nhira na obubu de ma omu mako asuafo nanim na asuafo no de ma nkrofo akroko no na won nyina didi me na propro a kae no eye nkentan dumienu mama tio pano na say 2 pena a fish 5 no hwe say ya ma nipa 5000 ya didi
ewie ya paano ne nam na saka kentan mako 12 ewe akiri asekere ne sei ansa de ekura obuna Yesu giye and was serious nhyira ne yede e de double ne yede that place there was what no giving until say bin kuta okora enye kitwa na aka akoni nyina so mfanshi yensira oso wasra he fa na de mawo osina osoro no so nhyira sa e na de ma yede na odi gu so eye twa so ohye woso nhyira na de mawo mu obi ekom di no sikasem ekom di obi ye yahiem ahokyere de obi so oto aye nto da ye na sunsun bi ni obi da eka na ekunu ohu boto kro mfa kranhim na ni atutu aka ni nsem ne nyina achi so sa nipai osore a ni kakra wa na ekura no sofo obi ye den eje still eka na na odem jan odem enti eno no osofo no okasa nyame wote Yesu kasa nyame tene wa enye na ade no no de ono kasa enye teenagers were sofo no leader no enye ni frani enti o kakra wa no eno na trufo adifo atrofo no ye no o kakra wa na ekura o no de bekwa komo o mbeje ba isi so ko mbe peja kakra ne de akosoro no ma sere osoro nhira de ama wo omo de osoro no me ni hira ma wo enti afode ade de wo ye dai o bo na so returns ne ma enoma mu dia na be ye dia ma kopim so de bekwa da kamna mu because of leader now wo sha na sini papa enti nyese nyame omoa o oshira pa leader leader eye kwantimpone amiensa baby afa ye no ye wo bi anu kwankese no wonde wagina ni mokojo ne kotes we one ne kwankese ene wo kwanketwa nso se apa ya akora miensa ba ku ko John the Baptist wo ba ku ko Thomas wo ba ku ko Peter e o Yesu wo ba cho tia se enti so obi be di nyame achi na ho kire ni sa atiti we ya efiri ba bia o fire so di Yesu achi a prophet opatafo meti wase waya ade papa na de mi bisa ne se nyenye Christopher ya fa Christopher free ya be dan hu se Peter die ni John the Baptist die ni Thomas die ni ya nwa se ya fa Christo ya sachira ana na se yenye intimi sachira sa awo hana ma otumi so otimi sachira odi for hana ma otumi so na sachira se obi a o kanya me asem ya na eme da se ma sachira o sachira ko di ho echi enye sofo na wo waka asema ma mi tie fa mi mu no okay mati wase obi wo ho nam kejetia asofofo evangelist fu o preach touch me asema sachira na mkodi na chi a na so no na kwan ya na me so baby onam na ho na me ko ho na be nam ti eno na bibisa so di for be de ye hu se Peter kwan ni minim so what mase ya mati wase wase mun so ahunhun ni nyina anya dey na no last week ni ame ma esa opportunity no wase so ahun na be hu ni efro nwu awurade gomedi we 20 years ni ma ba asesa ina so antonko na mi wu ahwa na betum fina daka ha onipa bi aso wu no wa mobra ikosie wo nyina kese na se entasa sinsi o da bi edu ko nyina kese na se ya to atwene kwaye ni nto okura no ade sa o ye sama ya disa o sa nante bakuru ani obi a mobra yesie no floor light ase na light is ni suni ase is script we no wa wu so be o we no o ko akra ba bi yesie soldiers for na ban painful say no osu ho no eni ho osu ho betima ka chem so obi nwe ho ye o script wo we samanfo eni ho enye samanfo no we o boy no me wo ho ba ai samanfo na ho de wa mo branti wu a ebi kokko siu e wo dua kesi bi ase nsuo pa ne dua na kasa na ba na pan na sabobo saman no batafo if you say wa ye dey amobra nti ade sa wa jan samanfo ba kuruma be petest akọ ti say wo na nti free kwa ni mu a na ba kurum odi fo nti eno no kwan ba na ye be fa so eno na me kire say wose mo nso ahun ni nyina ye dey ehwe ti wo leader bi wo di na chi a na sa bla bo na ye dey a sisem hwe na wo sisem but you say enti wo pass as wo pa check we asori bi a obekọ bia na asofo ni man nsori mammo
afɔdeɛ no asɔre no nyinaa yɛ poor mpagya if you say so mama ɔgye mfiri mu ma na so asɔre a da bia opa yɛ kwae so fo obesika obewe o kwa so dem ko he duru sande akɔ he kase ya pa igu ho they no want to talk kase no if you say they have cultivated the habit of giving and when they give God blesses them back. Right, abusuafo odifo patafo na matene nkano hi Kumase online TV sanso na wo hwe Zenith TV na Panda TV so edi akire SSB odifo patafo na asamba akopa ye toma no o kire mu wie ya na yamra na ayebe odifo mo nyame hiraw na dia na wo ka twato prophet patafo why show bibia nyame hiraw bibia emare fame shoppers center ko na kwaje o balance ya o se o US what's your website wo say America ho de ye na yeta akọ wo nda go to the state enti minute dani hweba okay fame shop wo de onya type wo Google Chrome benya mpabo bi apa bi akokoto bi oh slippers see me hia slippers bi wo mati ewi afre no ewi afre no bibia fame shoppers center ko kopɛ mpabo a nyame nhire obi bia I love you people so much nyame so me de ne kuro mu ye ba kopɛ o satra inda so ko John the Baptist wo na ba ko Thomas wo na ba di Peter echi na si wiye enti one kasa choose it wisely me chia nipa bibiri bia mo a mo ye hanky no nya abotre wan mo nya abotre me de se fatal me obeshira so asa o ani ade bi agufo na de tamwa odifo patafo mia me de bibi wo ha wo se ya na me se tamwa mia odifo asa ye hanky na kuta ya che bibi wo ha wo se ya na me se mia tamwa mia me bibi wo ha wo se ya na bibi ani ho mia ai mamre wo hu nyina akire mo se mo nya mamre muntie me se mia wa fo de de bebro emre se mo ye de beba ye de afode ne beba se mo de hanky no mo de be ye de nti afode ni nyama na ama ye yototo no na jo e be ma pass wo hanky no won tontwene mi hwade na de bebro na ya na wo de o e be ma ron to hanky ne tontwene o di ko patafo so communion wa ne wo nsuro be ba be hira so ba ai no de ya to agu ha so ka hwe ai se ni ntina na maka ho bibi no okay me ba se wo wifo to obi an fan je ni tri ba be ya na ya nom ya de nyina isi a wa kire ye wan no mo wonti ense ya afre nyame ya wanwade ne ya twa ya na ense nyame ya wanwade okọ enti ne afra ye hu we papa upa bonanum hu we na no ama omukọ na me mo amon se me ko ji wo mo de be ya me 40 days sa ma wi wo mo ko mo isi akora bi oh na mkam chiro na wan ya watogu ya togu ye se me na metimi asa akofo ma ba o ya mfa bi odifo patafo o de ya kade oba kan ye ngo na intimitie obi bia mesraw my refi mi hia kodo mobile money ne da bi enye mobile money kodo o ka mi hia ka oh okay okay dada ni hada ni kai ya na odifo patafo pedie dabi o abobo ya dada bi wo a ka wakoma chemina mfa consent baka na we Yesu dine mu nti ya me be hira right abusuafo odifo patafo na matene nka no ensam no sane yedi kama ye ba ofa chirichiri ma ne ba akopɛ but obi ebie mu no agemre ni nyina yedi mu besi ha muti wosofo Kofi zene sof panyin wotene nka na the CEO ono so agi adwa na ko Peter ho seresa ho no pe wose me friend Daniel Yeboa na eya manfo nteni ne ntahudi na dokas ne eyi mo afi amfre no then boy no ene no yada sa na free yen so tai so Kofi achi midin de ose Kofi odifo patafo asase ni so si a wapam na abofo ne ko ose mo mfre na nya bibia onfo mo mba ye wan akadam ti obi ensane na abofo ne ensane ye de mu besi ha na o tse na ye be hia bi mu ma bai